fridge na no musuo no ene wa fa me dada no fa me dada ba wo do da be dada urare mfa ma nja amen yanga ana me kanfo ufu dada no ti Solomon so kanfo ufu dada no asina ni kanfo na so tete ase no ese di kanfo mo te ase no verse number 3 na de woyese won pa anu no na de woyese sa ni pa mienu ani de wonya maaya ani obi a wonya mawiase onya huru ne ye bone ye wo wiase no so de ase yes obi a wonya mawiase no ono ana no so mfa so che sa ni pa mienu ono onya mawiase onya huru de wo onya mehu de wo na wo wa bande na wo ye bra mo bi en convince wo amen kwasore ana sofo ne nka no kore ana omo pesika ana konfo kwa gisika akonfo gisika na akonfo kwa koso na yeso a which is what the bondro ana to ho is o mo charge ata na komo aba dia tokuram ana konfo dia no urale mfa ba na ncha amen ntime ka kira wo sa Sao owuo no ebeto once you let the panko ade owuo atwa ampa de se wanwa ma Kristo na wo ma wiase a amfaso ni so tema tuma se ni sa nyamso mpachi owuda yese na woda ampa budale nya wopon yamaba amen yanga Ecclesiastes chapter 4 verse 4 wasai na me hunu obran nyina ne adwumayo emu yedie nyina so se eno ho na obi ne nyonko twe no nkunu obade mfa ba de che amen to for e fa life ma wiase nko a you are brand bi wo since we start abrabo onfa nyame asem nya bibia da da bia business nko na hia no obi be business kase chawo ene ye pena ye hu no wo ko Monday to Sunday so dia se obi a politician oni time nyango plan sap debi obi be politics chawo ene won tiase ndi nyame ba me ka jo na sa onfa nyame asem yi a owuda yese na woda ampa di fa nyango plan sap yes nyango pon kanda amen ene wiase ya breho wiase ya tete wiase ya kodana bibia temesi ababamu ndi God of war mo swami ai momfa mo ma Kristo na huwa wanyankwa yes shiranga nyango polida amen adisam 13 verse 14 a very prophet Jacob Bechi me na wo twema numre our Lawson TV Lawson Radio 96.3 mi okumase soko by Wood Village Bola Junction woti ukuo de bia mpapa gosu gidigidigidi sencheri titi enya senketwa hobby da so amane bi atitie bi a ukuo da abai fabra bosha sa asene so babi onyame tumi wo no bra number na TV na se wo no babi a wo gana mama bia no ukuo da betima bampabo sa waje asem no so dia bra babu wasu ne ene waso na akra nyankwaje amen amen yanga Revelation chapter 14 verse 13 asai na mete eni bi efiri so aka say twere say o se twere say ensani awufo wu awade mu ensani dey awufo wu awade nyankopon mu hallelujah amen nyankopon asem na kasa o se ensani awufo a wo wu awade nyankopon mu o mu wu an awade nyankopon mu azuma o ke obi antie ni o yes wo wo ton o tra so dem ton san won ka ho wo wo ungu awuradim obi a wo kwa sware no se bia ba ungu nyame mu ade disco asa attach ungu nyame mu asa ton tramo wo tramo na she tokurom ungu nyame mu o sa to ri ka ho unya ungu nyame mu wo unya ungu nyame dabi urale hu yamaba amen wasai na mete ni bi efiri so aka say ti Joshua te ni bi efiri so ka say twere say ensani awufo wu awade nyankopon mu nsira ne awufo wo mo wan awade nyankopon mu wo mo tena se wo tena ne kwa so wo mo de nyamso mpa bobra wo mo po wiase di no kura ma nyankopon asem wo mo asem na wo ka ampa obrabo nyamso mo te sai zao o Kristo ne ba ahihye woni nyame achi wade ampa o Kristo ne ba woni achi nwa tuogu ato ne sade wo pe nyankopon achi wade Kristo ne ba o mesh agu fam nyankopon achi wade ahihye obowre nyankopon achi wade so dia braba wa wu a ma Kristo wa wu ma wiase wongu nyankopon mu
The Ghana fucking so far a brass to say a can of crash ramo. A proper baby. I'm for Balancha. Amen. Younger. Revelation chapter 14 verse number 30. Na metini bi ofiri so aka say. Metini bi ofiri so aka say. Trase. Ensani ufu owura ne Nyankopon mu. Shade ufu omara. Owura ne Nyankopon mu. Mo owura de Nyankopon. Every say kroi. Every say de koi. Honhom ne say ane. Nti onkwankwa se ane. Oba hom ye firi won bere ne mu. Obia ko hom afiri. On bere ne mu. Na bere obre nyamedwuma mu. Na won nyina nnwuma so bedi wanchi. Obia dwuma ara. E bedi wanchi. Hallelujah. Amen. Nti obi on fa Kristo Yesu yie. Obi oye nyamedwuma yie di nokora. Owa ninyuma di nachi okohome ne metia za mani abreu nya breba be have yakọ te me hwe me ho yie papa me ho me za no me are very serious because my trust said we say bibi popia ni asase we so brand pop brand nyina da one day be jeri nyina wakwa awurewo to be trust we so na brabo boy ya no se nyame asebo anka ho a wa bregu ndi matoma sem ne sa nyamso mpoti oda ya sra woda ndi Ghana fo mo twabe yi mamma dem fa Nyankopon asem na mo fa ne yie asofo bi no mo de nyame asem ya business mo nya very careful tuma wura na ba mo fa ba ne ncha amen na de ai ensani ewufo wura de Nyankopon mo wura de Nyankopon mo every say kroi honhom ne say ane oba hom ye firi won bere ne nyina mu oba hom afiri won brem oba hom won brem quotation bi aba adisem 6 verse 9 wo da hwe ma me Revelation chapter 6 matuma sem ni say nyamso mpachi owuda yese na woda ampa so ja say yes do obi wo Nyankopon mu ya okọ gina home wo firi wiase abebresem ampa yanga Revelation chapter 7 verse 9 na woten so no to num na no woten so no to so num na no me hunu won Nyankopon asem no wadanse odi yenti so wo mo a Nyankopon asem ene adanse odi yenti ene nyame asem wadanse odi yenti wakunkum wakira ofori buchi anase twebe mo mana wo bi nsekai na wode ne kase atia mu se twebe ne kase atia mu se awurade Nyankopon okunkuru ni onokwafo ono okunkuru na asai nokwafo umuatan na mo to wono wote asase wura no e moja so wura kosi daban na wo mekum adeboyefo yi ni nya kwankwa heaven verse 11 na wo mo bela ntare fita ti wo mo kasa na odi atade fita hye obia anu o ka kire won se o ka kire won se won humi bretia wa bibio wo mo yare won humi bietia wa bibio wo mo bretia wa bibio enkosi se kopem se won wura kwa wo mo wura kwa ane won nua no mo beku won te se won dodo obeso ano ane wo mo Yesu asem ti wo mo bewu atofu wo no won dodo obeso ano yes nti me se nyamso mpam owuda yesene awoda ampa se wudi nyamso mpa wu a wotra Kristo mu di no kora twa ho yie tena se papa yo kwa so wu a okwaje wa home ozo mo kasa ro mo mata fita so mo home me se wa ma obere yi a wo Kristo ni fananti bi akwa sore ompra for 9 tia so de obere na yire te wa wo me nsa oba bi yire nim onim wo ya sore pani eda da ba we di na wotwera mo ase aso nkura bi sa do mo ba nguase ba ko wi ase ba ko no nguase pa wu aji eda dike pastor prophet ye do na wotweda na oba bi kura nkura me nsansa adaya menene na wo ye nkura nso o picture ba na obi asine trase wa nkura yi o mo bre yo Kristo o body am for ba ne che amen so bagana ha ye wo adifo ne asofo bia adwama sawam dwama nko a masam ampa so dia say yes so be se be your sofo no ya masam a Nyankopon ni no nyame ni no o ne Kristo ho ampa digana fo mo twaye me dem kan kura no masori akọ yes shiranga Nyankopon di da amen nyamso mpachi owuda yese na woda ampa ana me kan ne no di wabraba wo body Kristo bu gina no brother so ho yie na Yesu onye wo wie do agine dia tutuwana mo se ne diem no nyankwa je ma akra wan fa ba nja amen 2 Corinthians chapter 5 verse number 1 di prophet Jacob Bechi
ana wo hwe ma Lawson TV ATM Lawson radio na the 6.3 nwumre nsema me no kan tie ne ye na hwe abrabo ye Yes. no won de obi abawu ye wo pa ene ye wo bone Ampa. wo bone no obi a wo ma wiase wo pa no obi a wo krisom nti hwe abrabo ye yanga 2 Corinthians chapter 5 verse 1. What's na yendi enim say? Paul ekasa no what's na yendi enim sa Say wonya dwiri asase so ntomadan ya. so onya dwiri asase so ntomadan ya Ye benya fiefire onyankopon. asema no kan yo wo asem no Wo ho asem no wonka. ba ma bia beko Bia beko. nipa nsa hwio Bia nkyere bo. mumye no doye ho Ah, mumye no di no kura ma ho kakra bi. bia nkyene bo Ya bi. obudade mfia ba ne nchae Amen. yanga Na yendi enim say? ye de enim sa Say wonya dwiri asase ntomadan ya. so onya dwiri asase so ntomadan ya Ye benya fiefire onyankopon. bonya fia hara Efiri onyankopon. firi onyankopon Edan ya wonfa nsa na siye. da one fan sansie Na ewo ho da wo soro. awai Ewo da wo soro. hallelujah Amen. in the heaven enye kuro kitwo Nye kuro keto. Kana za ara. kura wodo nyankopon no ande ne tumi ne nyansa akekere Eh. ubasase wezu kura ukọ America New York ese hofe pa ukọ France Paris ya ese hofe pa So ho fe pa. ukọ South Africa Johannesburg ese hofe pa Hofe pa. ukọ Dubai Abu Dhabi hodo ese hofe pa Ho fe pa. Na heaven. heaven osuru ni asase nyankopon Case. no na akekere o Eh. no na akekere kuro no opese bi no hu na ne monyam tra nti pause sai Paul tell say. aha Say wonya dwiri asase so ntomadan ya. so nya dua asase ntumada Ye ya benya fiefire onyankopon. ye benya fia efiri onyankopon Edan wonfa nsa na siye. eda wan fan sense Na ewo ho da wo soro. hallelujah Amen. mesi onyam so mpachi owuda yesi na woda Ampa. because say usum nyankopon ye na wu a yesu pia okọ heaven Go heaven. kura onyankopon na akekere Yes. wo yawre ho firi ho Ah. wo yi wo so firi ho wo yi koda na firi ho Dwendweni ho. wo chi yade firi ho nso ta say Yes. so be so de tie obi wo yi firi ho Gini na firi ho. eya sondie kurum Ampa. nti mo tiki so de mo twa ma bra bo so ye hallelujah Amen. mama fa nyam so mfra wiase echiwade nshiranga nyango body Amen. yanga Verse number 2. wasai Efiri say. Aha. Yemu de yemu de yesi apini. yesi apene Na ye ne agire say. na nti Paul si yemu de yesi apene Ah. nti Paul ebra Kristo frede no ohwe de na wo wiase Yes. ena ohwe Kristo no hu se Kristo mu de na papa Ampa. to de ne ho beto so Onko wiase biem. so ta say Yes. nti wasai Atwere say. Aha. Efiri say. firi sa Yemu de yesi apini. yemu de yesi apene Na ye ne agire say. na ye ne agina sa Ye bese ye fiefire so na foa so. be se ye mfia efiri so na ye dey Afoa so. ebinimo ne ji asase so nko Bi mani jasa so ne manko a. De fe nko a. bi kwa sore but na ne ji asase so de nko a Amba. asase so de na ye wo wonya bi ye but emfa ho nto so Da bi. so de ase ba bra se hoho Ye ho. ye hoho ye twam akọ kuma se mo mo di ka ba jejere ma na te ase Bia ko. nyango pon yama ba Amen. nti ma se ma to di se nyam sum pachi owuda yese na woda wo a wokoji wo home shiranka ba de bi Amen. yanga Efiri say. Yemu de yesi apini. yemu de yesi apene Na ye nyine ye ne agire say. na ye ne agina sa Ye bese ye fiefire so na foa so. be hye mfie firi so na foa so Eno na se ye nya sa. die nya sha Obi atumi hunu ye dagyam. bia wo ya daja mo the heaven obi enche obi ho Da bi. awo kire ma wo so no akobo bosia Da bi. unyale nya ho na ho no obi abehwe dajam akoka guo ni mase Oba bi nyale. so de ase Yes. ekura yakopon atoro bo siesie ene odina ni monyam ahire wo kuro no mu sa ene Yesu Kristo eye kanea suru mfa ba na nchae Amen. odafo babra bote sai Brabo ti say. Kwa so de. so de abro fi na tia so de mo a saka wadwen Zakra. sa wo fisi awo onko asore da after this masjid hwehwe Kristo kira kwai
bɔne fa ba ne nkyɛ amen ɛduru bra sɛ kɔmfoɔ no ɛnyina sɔre fura sɔneɛ so ampa so ate asɛ yes bɛfa nyame asɛm ɔghana ha ɔwo sɛ wɔde sɛ buroni bi kɔm aborɔkye da dabi obi nsi da broni bia no hɔ kɔm wurade nyankopɔn wo yamabɔ amen ade obi to nwumi akɔm everyday deɛ ɔsɛ akɔm everyday deɛ kɔmfoɔ tu da wo sɛ hwan agomi vididi o kɔmfoɔ ho ahwan abɛkɔmgɔ agongo agya ho ahwan abegongo na mehwɛ ne sɛ yie a na sɛ akɔyɛ mmɔbɔ sɛ wohwɛ wode yɛna obi waka wɔnte aseɛ wode hwɛ nneɛ no ɔmo hyia a na obi ayɛ davidie na ɔde ayɛ nanim yɛnyɛ dɛn buroni akɔdaa ayɛ adeɛ hyɛ ma so mika sɛ mete meka saa so meteme deɛ buroni akɔdaa yɛ mobile phone de ɔyɛ tiktok yi wɔte fam o wɔyɛ bafa yɛ wɔte fam ɛde wɔyɛ tiktok ne yɛ pia na kɔfa sika na watwe ne kɛtrɛma na kɔmo aba ɔtwa ne kɛtrɛma adeɛ wɔyɛ baba ne yɛ tuhyire bɔne fa ma no kyɛ amen ɛberɛ so sɛ kɔmfoɔ mofra sɔneɛ so ba fie neɛna mosom kristo ampa berɛ no so nhyira ka nyankopɔn da amen mese nyamso mpakyi ɔwo da yɛ sena wo da ampa nti ntena se ma wiɛ sɛ dabi ntena se ma bɔne dabi ntena se ma korɔ no ntena se ma dwamama na twom ta wobɛwu obewu wɔmfa ba ne nkya amen ka Second Corinthians chapter 5 verse 3 wasae ɛno na sɛ yɛnya sɛ a nti sɛ yɛnya hyɛ a obi antumi hunu yɛn dagyam bia hu yɛdagyam na yɛne yɛte ntomadan mu yi ɛyɛ tentomadan mu yɛsi apini yɛsie pene na ɛsɛ yɛn so so de bɛ a baabi a wiase akɔduru sɛ woanyɛ wa ntimi nsom nyankopɔn yie da ntumi nsum nyame yie da kalabude kakra sɛ mɔni da hɔ because satan pɛ sɛ ɔcapture wiase no nyinaa Ampa. na nnipa di wɔno no mmara so na apu nyankopɔn mmara yes sɛ have wɔpɛ bi akɔ biara no gye sɛ ɔmɔni da hɔ ampa nhyira nka nyankopɔn di daa amen yɛnka na yɛne yɛte ntomadan mu yi ɛne atentomadan mu yɛsi apini yɛsie pene na ɛsɛ yɛn so na hyɛ yɛn so ɛfiri sɛ firi sɛ yɛmpɛ sɛ yɛn ho pa yɛmpɛ sɛ yɛ ho pa na mmom obi a wompɛ sɛ ho pa biara no na kyɛ sɛ wonyɛ wadwe sɛ wobɛyɛ bɔne woyɛ bɔne pɛ ho apa ho apa yes ɛdɛm aba ho ɔntoma no mu ate kai nhyira nka nyankopɔn di daa amen tama ne yɛkɔ skul no headmaster bɛna ntirim ɔde paa timode ɔsom so ɔboa masa ɛ sɛ ɔho nyinaa paapa saa na ɔgya wo ɛna ɛskul park afu ɛne ɛkɔ akɔdɔ sɛ na ataadeɛ to ate ɔnsa nhyɛ pants ɛne ɔkotoyɛ na adeɛ yi ne gu yi ɛsɛn ɔnyɛ nti ho ane ɛkɔka kyerɛ no ɛna skulfoɔ yɛkɔfiri abɛsɛ kɔyɛ adeɛ wekɔfiri akɔsɛ kɔyɛ adeɛ headmaster sɛ ne wɔyɛ nipa papa nkɛ ba saa na nkɔbi yɛ dɛ komu alete kobi kɔ yi na sutire ka kyerɛ no wurade nyankopɔn wo yamabɔ amen yɛnka na yɛne yɛte ntomadan mu yi yɛne yɛte ntomadan mu yɛsi apini sie pene na ɛsɛ yɛn so hyɛ yɛn so ɛfiri sɛ firi sɛ yɛmpɛ sɛ yɛn ho pa yɛmpɛ sɛ yɛ ho pa na mmom na mmom yɛpɛ sɛ yɛhyɛfoɔ soɔ yɛpɛ sɛ yɛhyɛfoɔ soɔ na nkwa mmene deɛ wuo no na nkwa yɛda ɛmmene deɛ wuo no na nkwa ma ɔkɛ nkwa a honhom no ɛyɛ onyankopɔn honhom no ɛsɛ sɛ ɛno nya baabi gyina honam wei ɛbɛwu obi ode honam akyi biara no wɔne nkwa honam a wodi akyira wonya nkwa honam wei aduro wiase ɛsɛ ɔdema sɛ yes nti mfa wo to honam so nhyira nka ɔba deɛ di amen yɛnka Second Corinthians chapter 5 verse 5 wasae na deɛ wɔsiesie yɛn ama saa deɛ yi no tete wɔsiesie ama saa deɛ wɔne onyankopɔn a ɛne yɛhu onyankopɔn a wɔde honhom no adwa nso ama yɛn no ɔde nkonko ara adwa no nso ama yɛn no yɛma yɛ no yes nti woma ho kwa yɛ ɔde wobɛyɔ no no kuram ama wokra nyankwagye daakye ampa nyankopɔn yɛmɔbɔ amen masɛ mato din sɛ owu da ɛyɛ sena woda awoda na sɛ owu da na ɛyɛ sena woda no obi a wowu da yɛ sena woda yi obi a wofa yesu kristo no wansansa wakyi ankɔ ɛbɔne bi nya basabasa yes wowu a wokɔgye wahome na mmom de wɔbɛtena wiase ne deɛ wowuo no nyɛ papa wo masa nya papa amane nkɔfo hu na samado no da kuma bɛka samado asɛm akyerɛ wa nipa sɔfo wa samado nipa sie pini
but omo ni jefo shiranga nyango dida. Amen. Isaiah chapter 57 verse number 1 ntorofo boaboa onsa owo ne beba na eba okọ no trenim nyose ubewu akọ basa so hu ye yango. Isaiah chapter 57 verse number 1. Asai Otini ni yira ditiani o se otini ni yira na obi amfa nse na komam. na jiso owo ne da ha mo obia beko bia betima wu onyankopon bo wo manipa obo wo manipa ha tini e wo akora na otimi wu so what you say. Yes. onyankopon bo wo manipa wa mo pani da bi and wa mo akora obo manipa to bia betima wu diaza azai Isaiah twerɛ sɛ ɔtene ne yira na obi amfa nhyɛ na komam. obi anyarai amfa nhyɛ na komam. sɛ obi tena se pa na odi nyankopɔn mmaransɛm na hyɛdeɛ so na ne kristo tena wɔ no kora so a owu a abɔfo kora ne gye bɔfoɔ ne gye ntu pa paduane di because ɔno ɔkɔ akɔgyena home kɔna sonduyem ɔtene ne wu a yɛnha yɛ ho da bi. ɔpɔdeɛ mfa ma ne nkyɛ. Amen. yɛnka ɔtene ne yira ɔtene ne yera na obi amfa nhyɛ na komam. na obi amfa nhyɛ no akoma na wafa mmarima pa kɔ na ɔfa mmarima pa yɛ dɛ ɛkɔ ɔfa mmarima pa kɔ na obi anwene ho. so ɔde ase. Yes. ɔfa mmarima pa kɔ mmarima kɔ binom abɛtena Ghana ha ayɛ nyankopɔn adwuma yie evangelist Morgan nom ɛna ɔmo nyina ɔmo nkɔdae kɔda kɔsia mo ako na ɔmo nkɔdae mo nyina kɔda dwawo so ɔkyena no ɔmo nkɔdae makɔda. ɔbɔdeɛ mfa ba ne nkyɛ. Amen. wɔso afa mmarima pa kɔ na obi anwene ho bia nwene ho sɛ bɔne ɛbɛba n'anim sɛ bɔdeɛ na bɔne bi bɛba n'anim ana wɔyi wɔtene ne mfiri kɔ. na onyame bɛfa wo sɛ kɔgye wa home verse number 2. na wɔn nyina kɔ w'asomdwoem nti obiara dae ɔkɔ w'asomdwoem ɔtene ne wu a ɔkɔ no na asomdua wɔn nyina so home wɔ nnayɛ so. obiara kɔhom ne nayɛ so awurade nyankopɔn hu yɛmɔbɔ. Amen. sɛ wonkɔ sɔde a na wotie me a sakra woadwene o sakrao wosora no alɔdo apɛtɛ sika go kama na de kɔsirem nkurɔfoɔ nkɔwe mmɔdam mmɔdam wa wianim na gye mfa so pemfa bɛsi dae o kuma sɛ sakra woadwen sakra. wurade mfa ba ne nkyɛ. Amen. kyikyiri wii ka ma na de nkate agu ani na de kɔ nkurɔfoɔ ma nkɔ no mmɔdam na de fa sika no bɛyɛ nneɛma soa kokei na de kɔ borɔkyire nkurɔfoɔ nkɔ no mmɔdam na bɛnya sika no fa tu ho mɛsɛ nipa bia wɔ na wie yɛ o nipa bia wɔ na wie nti anadwo sɛ wotwa lɔse tivtie lɔse radio deɛ meka kyerɛ ne sɛ owu da yɛ se na woda ampa na de obɛnya sa kɔma wɔ ne wɔ bi a wɔde nyamso mpa si n'ani so na ɔbɔ ne bra sɛ tere ne ni ne ho asɛm na meka bia na wonye kristo ne bra bɛgye kristo di bia na de kristo akyi wabra bɔ nyɛ sakra wadwen sakra na wu aso aba mfaso ama nyankopɔn nyankopɔn kaɛ daa. Amen. saka bi mo ɔsae Isaiah chapter 57 ɔsae verse number 1 no wɔtene ne yira ɔtene ne yera na obi amfa nhyɛ na komam obia mfa nhyɛ no akoma na wafa mmarima pa kɔ ɔfa ma ne ma pa na obi anwene ho obia nwene ho sɛ bɔne ɛbɛba n'anim sɛ bɔne ɛbɛba ne ana wɔyi wɔtene ne mfiri korɔ ne nyame abɛfa no ade na ɔkɔ asomdue mu ɔkɔgyena home ɔhome wɔ nnayɛ so. awurade nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ Amen. nyam so mpam owu da yɛ se na woda ampa nti mogya dansefoɔ no ɔmanfo owu anya hwio dabi mogya dansefoɔ John Mark yɛde ne bɔ pɔnkɔ to pɔnkɔ baako mmiɛnsa wo ɛna yɛka bɔ mu ɛde ne bɔ mu to twene fam saa hɔ ano magyina mabusa ne sɛ wobɛbɔ kristo din anaa waresign wɔsɛ mɛbɔ na kwana sɛ ahura ateɛ sɛ nam ɔsɛ pia wɔdi mirika twene fam saa manam nyina tete ɛnɛ binom yɛ ɛde nyamsom no ayɛ fashion bi ne asɛ adeɛ bi a ɛɛda bi nyamsom nyɛ da wo adeɛ tua wakɔnɔdeɛ tua wakɔnɔdeɛ kabrɛntɛ te sɛ menka awia bosei nyɛ ne nsuo naato a ebi abɔ bɛ sɛ 1 pm no na nka wagye wo guinness anaasɛ bia na nka ate dua bi ase na nka kodonkua bi to wo nkyɛe sɛ na wone ntakra nyina nu mɛma no to mena mɛka kyerɛ wo na ɔde nu mɛma no to na wɔkyɛne gyapadeɛ nyinaa
ya chi sa de ma wanyina me am si nya better sao tu pa mo ne mere so mo ne bra wu a yes che da ya wo obi a wo bi wo be huna mane wo wiase wo be bre di nyam so mpachi owuda ya sina woda ampa asa jamede ma wono yes body of ba ne nche amen verse number 2 na wonyina ko wasonduem na wonyina kwa sendue na ohome wonna yeso na wo mo na yeso wonna wonnante wotiye mu no omo mo nante wotiye mu no omo mo ya dai omo nante wotiye mu mo nante woti sister woti asol dem amasofo no twompra sister enti asol dem obiem ensi obiem bra asol na tim na twompra no jawate enye very dangerous asol bu akomu a mpenfo no acheche mabawa nafa rule no man tava they can have mvimvi so penitimi na abrantim go crash wo bebe no mo batwede so dia se mo bakutia wa so dem wurare fa ba naja amen bi ki so sumini diagoro pamchawo se wan so wo ya mesi asem beba ntinyam so mpoti owuda yesi na woda nti obi fa Yesu Kristo yi no pa no firi wiase musupo ne ma antene wa no gire yi a wo wu a okogina home ko humi fini bre nyina mu asase we dia na woso obi enye sika pa enso oyare etwala dwa wontimi na kono de obitimi di obi sika na ne mu ahye no onya yare de wogiri di ba no awdo adwuma ahye ne nsa no na wo wie wo sika wo yem timi hye nyame amo na eku asase we so nyango bon fa ba ne ncha amen obitimi de wura hye ne yirem na ne yire di ne hwamo na onya yare obitimi de wura hye ne kum na ne kuro di hwamo na onya yare nti asase wei eso na udoso nti mama shaba numra wa Lawson TV mesramo ositra na ka kalentra se ma wiase biem dabi na dawo be wo no wa kwajiwa home asase so otena na abese do how doso njiranka nyango body da amen otini ni wa Luke chapter 16 verse number 19 Luke 16:19 so obi sum nyango pon ye no owu a wo de tie de Bible no neka e fa me prophet Jacob Bechi me na wo hwe ma Lawson TV no wo tie ma Lawson radio 96.3 amba wo hwe ma TikTok be very serious wo hwe ma Facebook be very serious blow your brebone otini ni wo de tie Bible Luke chapter 16 verse 19 na odifu bi tenase a odifo bi tena asase na wo shatade kokko na nwuna pa na wo de asetena fefe gi nani da na wo hiani bi so tena ase a eni wo hiani bi so tena ase na wo fe ne ndasoro we njire se wo ye hiani abako have you David and hiafo no kwa ye stubborn papa e was so dem hiafo no we fatu wasem ne Yesu ka yanga wase na wo hiani bi so tena ase a hiani so tena ase na wo fe ne ndasoro Lazarus na wo de ne koto na bobo no no tutu akurakuro ana wo de ne koto sika na bobo no ho tutu akurakuro na ne kondo se di hiani ne kondo se odimpo bu efro de fo ne prosugu fam ne bie odimpo pro wa no efro de fo no prosugu fam ne nanso o ma na krama betafa ni kurom nanso so ka so kupebie dia na nkrama na pono okọ mbeka no na ebrase wo hiani ni wui nti one day ana wo hiani ni wui na abofo ne baso no ko abram kukum so tia say yes to otini ni bia wu a abofo ya dai abaso no ko abram kukum abofo beso no ko tini ni wu a it is a wu na wo say abofo hia wo kwaya akọ heaven qualify aso wu na wo say skeleton atoto aso ba me madue samafo no mawu ne ba skeleton akese na nketoa due ni se kurukuru asamato body of ba ncha amen nti otini ni wu a abofo beso no ko akọ abram kukum ade no ko paradise wo ko tena home mesi nyamsum pachi owuda ya sina hoda nti onafo bomade atransima Kristo asampa mesi God of war bin moy mututu ni kamaji Yesu ni ho na enche no afra asase so ko nyamfo so ngoma wiase debi njiranke nyango body amen it was a baba me ati asese otini ni wu abofo ere waswane ko ese wo kwadwa home no kwadwa home nso nyamsum pachi nyamsum pa owuda ya sina woda woda
bɛfa kristo yie ɔbɔdeɛ nka ɛda amen. Philippians chapter 1 verse number 21 ankyɛ ne masɛm no ba wieɛ nti nyame ba ɛna wɔte asɛmpa yi sɛ wo nsakra wadwen a sakra wadwen wate na sɛ ma meka yi ɛyɛ adwuma hwan na ɔba wo no a wɔhu wɔwuo bia bɛhu owuo nti sɛ David sɛ bɛma bɛna te aseɛ wɔhu wɔwuo wobɛyi ne kra fra samadɔnsɛm bia ni hɔ bia bɛkɔ ɔpadeɛ nka ɛdaa amen. nti wohwɛ ma Lawson TV so ɛna wotie ma Lawson radio 96.3 number bi ku TV nase yɛfrɛ me prophet Jacob Bachi mewɔ Kumase Sokobai Wood Village kuro de bia yɛhyiam pagya Yesu Kristo dini awɔ mpaebɛ kwa so ɔgyeɛ ne fawodie ɛyɛ nipa bebredea nti kuro de aba yi wobɛtumi aba bɔhyɛ asase ne so nti wopɛ sɛ woba fa namba no wofra yɛbɛkyerɛ wo baabi a mpabɔ kɛseɛ no kɔ so obu asɛm a meka watie ma kyɛ wopɛ sɛ wofa Kristo ɛyɛ wo kra no wagye nkwa bra woba yɛbɛbɔ wɔ su ne ɛne wasom Kristo na wu a wo kra nya nkwagyeɛ amen amen. yɛnkɔ Philippians chapter 1 verse 21 wasae na me deɛ mase a meteɛ no nti Paul se medeɛ mase a meteɛ no ɛne Kristo ɛne Kristo na owuo yɛ me mfasoɔ na owuo yɛ me mfasoɔ na sɛ honam asetena yɛ a wɔte aseɛ medeɛ mase a meteɛ ne Kristo na owuo nso yɛ dɛn ɛyɛ me mfasoɔ nti obi a wɔtena ase ma Kristo ɛwɔ nokorɛ kwa so tenene kwa so ahoteɛ kwa so no owuo yɛ ne mfasoɔ nsoro wuo nti owuo yɛ ne mfasoɔ de sɛ owuo a ɔkɔgyina hɔ mɛ wone obi ani asɛm wone abusua ani asɛm wone ɔma ani asɛm ne woyere ani asɛm wone ɔdamfo bi ani asɛm obi mfa sɛm bi bɛhaw adwe wokɔda din kɔkye hɔ mɛ paradise hɔ no ɛhɔ yɛ air condition kurom hɔ yɛ wiri kukukukukuku hɔ yɛ din tuba bi din sɛ wote aseɛ wotwa kuro kɛseɛ no ayɛ dɛ woayɛ sɛ bi a obi a wɔkɔ Canada no wakɔfa wɔde sɛ UK kɔyɛ transit obi a ɔyɛ comfortable sɛ wote aseɛ wotumi sɛ obi a ɔtuo biaa no ɔkyɛ sɛ wotumi sɛ ofili comfortable yes bɛtɛta sase wɔ su di bɔne nketekete saa no wɔwu na wokra yera wɔsɔ bɛdɛ wo so fasoɔ ni so halleluya amen. nadeɛ na me deɛ mase a mete ne Kristo mase a meteɛ ne Kristo na owuo yɛ me mfasoɔ wo yɛ me mfasoɔ na sɛ honam asetena yɛ na a sɛ wonam wa mu asetena ama menya adwuma mu aba a ama menya adwuma mu aba ɛneɛ menim deɛ memfa woanhwɛ yi a asetena mu adwuma no ɛbɛtwe wode bɛfi Nyankopɔn asɛm sɛ ɔde asɛ nti woyɛ adwuma no na wosom Nyankopɔn ka ho sɛde bɛyɛ adakye wowu a wokra bɛnya nkwagyeɛ ampa wɔ sika a na de bi boa Nyankopɔn adwuma na kɔ n'anim bɔdeɛ mfa ma ne nkyɛ amen. yɛnka verse number 23 wasae na mehene nneɛma mmienu ntam tiɛyi nneɛma mmienu ntam na pa na mepɛ sɛ metu ha pɛ ne yɛpɛ se yɛtu a na mene Kristo kɔtena nea ne wakɔtena Kristo kɔtena nti m'ani abere buruta ɛfiri sɛ meyɛ ready sa Yesu ba na ɛsɛ sɛ mekɔ bie ampa meyɛ ready sɛ ɔwɔ ba na ɛsɛ mekɔ paradise kɔgyema hɔ me ampa tuma pa me wɔkyɛ masɛ nua no so saa na mpɛ sɛ wo so woyɛ nhyira nka Nyankopɔn dedaa amen. nyamso mpɔkyi woda yɛ sena woda ampa nwuma wiase dabi woma Yesu Kristo na akra nyankwagyeɛ ɔbɔdeɛ mfa ba ne nkyɛ amen. yɛfrɛ me prophet evangelist Jacob convert ampratum me na wohwɛ ma Lawson TV so ɛtie ma Lawson radio yi mede masɛm no ɛba wieɛ mewɔ Kumase Sokobai Wood Village Bola Junction ɔtehina asase so ne yɛteɛ wokuo de biaa mpabɔ no ɛte sɛ yɛsɛ di gyana sɔ me na meka kyerɛ gidigirigiri ɔsɛ Yesu se monka asɛm no ansɛnkyɛne bɛdɛ ɛbɛdi mo akyi nti nsɛnkyɛne di akyi sɛ di asɔ woba bɛhu Nyankopɔn anim onyam ampa nti wokɔ na woyɛ ɛbɛn baabi a wo bia wo so ha biaa no obi wɔbɔ wɔ sɛ memmɔ ahomo sɛ yɛhɔ de ahoboa bi anim yɛnkyagye wɔ hɔ dabi so ɔte aseɛ woba yɛpɔ mpabɔ de yɛde adeɛ si hɔ de wobɛnya na de ayɛ dɛ na de atom simple ɛnhyɛ obiaa so hɔ yɛnye kaade hɔ ɛnyɛ hospital wurade mfa ba ne nkyɛ amen. yɛyɛ ready sɛ obiaa bɛtumi abadom no bi
na benya nkwaje amaka masimosi wulade wo yamaba amen amfa ba ne nche amen na sima me kan yi wo ye ne dia no wo mo ntie nsakra wo mo nyankwaje ntumi ntomo hyira yenda amen ba ye enyankopon ne abanka se de wase hye woni munyam wonum akom ehunu se owu achi no se ye bobere tena na ibenya baby partner nti koso aka ya wonum otumi no nkonkron hye den na koso aka ya dum nti amen amen nti number na da Lawson TV na se won obi a opesa pampa bo ku da baby a fa number na frɛ ye be kyerɛ baby ye wo ana fos bia na wotie radio no number ni 0243 81 97 and 56 0243 81 97 and 56 to so person bampa ba na say waje na person bam ebo wasu a me bo wasu a obama asore me mo wasu ma mfa nko asore to ba me bo wasu a me no na ya dai na ya asore ya asore no na me no kura church on so anya nkwaje amen amen nti e be fa frefo kakra na digmede na kona wie number me to gyo betima frɛ 0322 009 665 0322 009 665 0322 009 621 nti obi abala no so ye be fa no. Hello. Good evening, sir. Good evening, Prophet. But you didn't baby akasa free. Prophet Duke ni mikasa free Friday. Ayo meet you. And we dear edi yankopon sha oni sempa and na dwi wa be hwe agu wa maye. Amen. Eni se edi yankopon na umu akasa. Kwasem. Be fa asem no ni aya asem ni efo. Prophet mi du be sia me tia Prophet Lavi. Okay yo o beto nka. Prophet beto nka. Hello. Yeah, good evening. We didn't maybe akasa free. Oh, ontimen nyina so. Hello. Good evening. But you didn't maybe akasa free. With you, Minia. Okay, that's all for us. That was the other name. I'm not a name, maybe then you may be holding a mask and a break. I go for anything we are making preaching. And I come up with my family in Romania. The meeting, I said, I don't think the other about that. This was the other thing. They are mean to me. Bomodi ape ukwada bi bra baby ame wono na me no nkasawate. Na bomodi anso ba Jesu bona nso otimini Kristo anante why. Okay, Kristo nshira opa. Ti eguso. Hello. Good evening. Didn't baby akasa free. Didn't baby akasa free. Etio. Nshira wonso. Amen. Kristo nshira opa. So ugusua uti unyamia sem. Hello. I'm so for already so some bien count. And kanzo But I want to say Kristo adum hoya pa. Nyamishira pa no nya okese na bia me follow me tio pa. Kristo nshira. Because ya mama we preaching na mama nto nkasa pa na me honto me kra. Yankopon nshira pa. Yankopon nshira. Nti koso na hwe Lawson TV why? Mate pa na me o amasamai blanche nti no onyame ya adom na edipa mu no na member be sra pa. Me da sra pa nshira no okese mama. O nshira so pa me da so pa. Na Kristo ya adom ibeshia.
Hello. Hello, Pacho, good evening. Good evening, sister. Pacho, you may buy now so full preaching, Pacho, A True Faith Church International. Yo, Quality Pacho, GD. what you will be doing? Yeah, a Wood Village. Yo, Yamaya Domoa. Ukwade more than a bra. Pacho, Babo who say yes, ya Paja Yesu Christu, now swinging in Shirawati. Pacho, you, Mr. Medasi Park, you so come. Hello. Hello. Good evening. Good evening, Papa. But you didn't. I'm your. We didn't maybe I can say free. Peter, make us a free motion. Yo, me Peter Mitio. Humanity, oh, yeah, Christo, Shira also. now, more, I said, Humanity, more. Amen. Bombardier, Onyankopɔn so bɛpɛ gya wo bɔmmɔden asɛnka no deɛ mfa nni agorɔ koraa ɛno na kristo de gyaa yɛn nti wokeka ho a ɔno nso ɔbɛboa ma ɔtim ayɛ why yo meda ase paa kristo nka ho hello good evening. good evening sister what's in the yawa today? Okay. I'm on fire. What the Nyabotre name on fire? Be able from why? Yo, Chris on count. Hello. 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 I'm saying Antoninka. Hello. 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 Yeah, good evening. Good evening. Good evening, sir. Yeah, we didn't baby I can say free. Santi New York, Yo, Mr. Santi Meteo. Do bet you in church, or by an agency, one second, and one agency having an or one year agency over you. Don't check any day. And yet, blue moon, you, and yes, Mojabia, would you have your partner now today? No question. Over hand, over check away now. Or am I, or when I just one second, yes, or an agency upon some German or Bebo. No question. So would them be about when they say, before we are yes, and that's it. But what about when they yes, and I didn't know. No way, the Negro, yet we, a piano. Hey. Near the God, a piano. Some about the bit. They grew up at the about one and in China. Hey. That you could never be sister because some about would you go sham would you go sham moche oh she go sham moche hey asama do matwu mai the way you have me read me was that the go is that you know you know what you have to know read and here then ma wo nyina ne say papa me that's pa santi we nyankopon hira ye fa wo se ofrefo twa to ne dwumadi no abana wie hello hello yeah hello yeah good evening yeah evening boss we didn't maybe aka say free pacho ya frame ya make us free Accra yo la pass me tio ya na so for preaching and preaching like I come up my fan and share the nyamishira no ade bia onko so my da Kristo ase bobode afa Kristo pani wakra no agen kwa wai yo yeso da se pa Kristo hira nti ye de afrefo dwumadi no abana wieye se onyankopon ya adoma ochena no pa ebesa ba Lawson TV ochena no pa 6 am channel pa 6 pepepe eba Lawson TV Lawson radio 96.3 bobode ase obi a wo hwe me enne anwumere bia no ochena no pa 6 pepepepepe so letra akonwam
ne ti asɛm a onyankopɔn na me so de ba na abɛyɛ nhyira saa nso na me da nnwuma bia 9 to 10 so me ba Lost Radio ukua da wo ya ɛbɛyi ɛyɛ mpabɔ kɛseɛ ɛwɔ Kumase Sokoba Wood Village Bola Junction nti obi a pɛ sɛ ɔba mpaebɔ biara no number na da Lost TV aseɛ no obetuma fa saa number obi a ofiri ba biara no ofre number yi a ɛbɛkyerɛ ba bi ɛwɔ na waba ne anu nyina yɛ mpabɔ sɛ wagye asɛm yɛ di nso a oba yɛdo bɛkɔ nsuom aba wasu amo abɛyɛ asɔre ba ne anu wasom Kristo nanso kra nso anya nkwagyeɛ True Faith Church International ɛwɔ Asante Agona Kristo yɛ adom a 28 May ya mpabɔ kɛseɛ ɛkɔ so Asante Agona kwada bɛyi na wɔtwe kwada wo yɛ bɛ na wɔtwe Asante Agona nya sɛnketoa memɛkɔ efiada ɛbɛkɔ efiada nti mo amwo agona ne mpɔtamu nyina da wo Kumase kora 2030 no chiamu agona ye ba be woso ho so de ase message ni be furo na nkunku tumi so aye adwuma konua be papai nti every 28 akopim 30 no momode ale shi Asante Agona na be hu Yakopon ni monyam Yakopon aduma ukua de be nso no enya senketo obosha sase ne so Kumase Sokoba Wood Village Bola Junction oti pabokase ni huru de to hana mania da so abra so aja sempara di so abra babu wasu me de masem asia me sire Kristo asodie de mo bia Kristo aduma wa china no pa 6am pepepepepe hwemo Lost Radio na be hira onyankopɔ asodie go bia amen amen